muntie ye muntie yanio ye akofa ba muntie Edum TV fo akofa ba muntie yanio ye mofa muntie arefwe Edum TV ya yedi ya mama kwaba eba Edum TV so sabre dwumadi a yatu din se amamre ene amane ene ye de bro ene awie mi a mi di dwumadi yi mu chia me ye frame na na afiapra Florida hima ba kope ene yabo apiem ewo amamre fie Kumasi Cultural Center na yaba se ye ni mpanyimfo betena se na ya twetwe nkomo afa yamamre ene yamane ho enti ene awie ye nya opanyi baako ewa hase ya ye ne bekasa afa yamamre ene yamane ho ye twa ye ho aba ye ba ye dedia akanyina ebesom ye muntie yanio ye akofa ba muntie Edum TV fo akofa ba muntie yanio ye mofa muntie arefwe Edum TV ya yedi yo yakwaba yedamase semunya bre ede ma ye sabre yen semre ye panyi ewa hase a ye ne betwetwe nkomo enti mumye nko ne ye ne opanyi enkasa opanyi ye mo akwaba eba Edum TV so ya menua ba ene ewio obebo widin atwe o medin de Mustafa Isa me deputy director a me hwe performing arts so ye beka se opani kwanchefo abedi chire a me hwe asa enwum to eyi chire ne ho nkeka ho ewo cultural center Kumasi a yo ye do wase ene wie ye bopini wa na enye bone ene sese ye kam ye se ye na amafo no ye ya yira ya mamre ne ya mane ya fa abrofo no ede ene ye de ye bibia enu tin ya fa dwumadie ato ye ho so se ye beboa ama na amafo a aba enhu amamre ene amane enti ene ye won semusa kakra pese ye busawo ene ye won semusa kakra ye pese ye busawo ene ye semusa edi kan ye se ede ene amamre yo medase menua ba ye ka amamra mesha ase free adebo mfiti ase otwedi ampon bo ade no bible ne nyamesom kire ye se obo bibia pepepe na bibia ode ade bia to ye no nso ode to ho ne kwan so se o hwe wiase nso a ye gunipa mu ahodo na nipa bia woni su e wo ne ban ene ekwan ye fa so boye bra na kwan a nipa bia fa so bo ne bra a eye de nyankopon de ma no ene ye frɛ no wamamre se oba Ghana memu a se bi oye wo isrimfo amamre ye wa kanfo amamre okwa abruchira ye wa America fo amamre ye wo bibie mu no nyankopon emo yina wo mo amamre
emo omo nsu ase wo mo amamre omo dua so wo mo amamre bibia nyankopon ye bia no o hihye obia de kama na ni na nso obia nso de eye nti ekwan a nipa fa so bo ne bra a eda soronko a yehu ya yebehu se uye okani uye srimni uye seni no saa niema na eda ho soronko no na ye frɛ no ya mamre o hwɛ asitine mu kra ye wo cars ahodo ho so ye wo Toyota ye wo we ebia woni su saa ni su no ye eno nso na mamre ti sene untimi mfa Toyota amamre enkoma BMW no saa na nipa nso de asitie untimi mfa se bio obi amamre emfa nkɔhye obi foforo ho eno nso de sha toda emane emamu ye den kakra ti amamre ne ameka ne se eye akyede anyankopɔn de kye nipa kuo bia a ombefa so de abombra se de ebe ya omobra ebesi omu yi yo ye da se ne wasi akyekye amanwem no yegusua etie ye amamre ene ya amane se ne na opanyi etwetwe mu no o kire ye se ne ya amamre ene amane esitie o kire se ne amamre asechire etie opanyi ema information bebre o kire kye ni mu bebre na asembusa opanyi mi pese mi busa sesi ya na ya wa kire ye mu amamre se ne esitie ye se ye wo sebisiremufo de ene ye wo akanfo de yemra akanfo amamre so me pese ummaye kire bibi mu kakra efa akanfo amamre ho yo meda wasibim sene me kan in general no oba akan amamre mu a amamre ye oniema ba miensa bi anase nan bi a eno de edemu sonko uhu ya na ohu ebi ni edin ubowudin sen ubowudin ye bowudin na ye hu se eya kan din se din entime nye akwesi broni din da enye easy se obehu Chinese ni a ye de sa din na ato ne so uhu ya wo ene ye kasa ya Asante kasa na kan kasa hodo a ye ka no ye pe ne ye ka obie ni wiase a wo kan bi se ne me ka na eya kyede anyankopɔn de kyɛ saa nipaku na eye omonkon mo dia nti ye kasa ebi no se ne ye fa so ware se ne ye fa so tuye din se ne ye fa so di ade se ne ye fa so ekoesa niema pii a efa nipa no hu ina eka ya mamre ho edin to edin se nipa edin beda so se ye fro ya pokua na se adwa mansa edin akanfo din asa yesa ye wase bi wo ho ayesa sebio ya akanfo dia untimi nkoka se sichi ya abrofo asa anase isrimfo asa untimi nkoka se adoa sebio ya nkranfo asa saa na nyankopon ye no ukohwe ebiti se ye kasa ye kan twi kasa ye kan ya kan kasa ye twi kasa ya Asante for dia anase akanfo dia untimi nkoye obi foforo de da ti sene sa ne mani na hyehye sene ye di ade sene ya hini sem titie sene ya brabo ne ma ye ni na sitie no ene ye kani na ye se nipakui amamre no na obia de nso ye sene me kan din no sa na okofrafrafo nso omu odin nso bo din na obehu sunsun ye se wei enya Asante din frafradin sa na obie na no se wo kasa wote kasa na wotimi se kasa wo kan nye Chinese kasa enye Japanese kasa sebio e frafra kasa anase Asante kasa na wo kan ye boni din a wotimi hu obie na no a wotimi hu sebio na hinie na hofa na asa obesa sa niema ina na ye kambo mu a eme ye hu se we ya kani we ye anrani we ye nti se nipa woti wiase sa na sa niema ina ode udin eye abrofudin wasa wunim mfantefo asa kasa woka Japan fo kasa uduane a wudi America fo eduane wontade a wo hye India fo de na nipa ne sebia waye sebio ademusa unhye de ni amamre wa amamre na ato afrafra ba nyankopon so anye ne sa oye ne se ne be ya nipa no wo bra be de oboko because nyankopon ammo nipa amawiasi se be wa bebre na niema ode kan ho se ye de kan boy bra ye ho betoye no enne ya mamra ode maaye poto kasem no bi krabiti ma kase eye wo manual udibu bra ye mfa ne se meti Asante mem meti me ya nyankopon ma ya mamra nhihye bi a utie o ya ahaban bi a wote a
ho beto saa na obi nso wa America na wa Japan na Nyankopon so ama the same thing but ye de ni different saa ha e champion na nunum na ode be gu hwini mu a ebia ono nso ya ma ne tin bi a ono mu a ono nso ne ho beto no ti saa na Nyankopon chiche na kama se de obi a ne de nti asantefo wo mo de abrofo wo mo de akanfo wo mo de but danger ewum ne se obeka afra ayese yeduro no o yama we duro no akofa we o kambo mu a eduane kra odi ka fra ye frɛ bibi food poisoning one how saa na amamre so kofa we a at the end of the day no hu gina be na odin mu ademusa nso ye mfambu man ye da wasepa opanyi ene wie wabie ye ni yie wabie ye ni pa na me wasem bia me pese me busa se e kamya ye se ya be me kan se na amafo ene ye si 21st century ene no ya mamre ya wawe awawe ya ware no akoye se ya fa abrofo de ene ye de wade enso kane ne de na nka ye se kokoko bibi di kokoko bibi di se ye koko hiempanyimfo ne de nsa akwa be ne no ye bibi white party ye wia ya kwa de ena wo beka afasa ne se no mumye enkoye nchi ana se abrofo ne de no mo de ba ye na ena se no ye na amafo na ye mfa emoye bra kakra mpese o ka bibi kakra fa sani emidi kan no wakai me na otwe se na otwe mu meko ayefro bi sa wareje meko ye omo so omo ye engagement and am say abrofo na omo hua no kra de mo ye mfre na engagement mo amu nkra ma seti we ya wareje na nkasa omo ye engagement no kra de twem ba de eduru ene na Nyankopon ka ho asem ene na Bible ka ho asem na de mo frɛ na ware white wedding no ene ye obi amamre en fasom ho en fahwe ho obi amamre ene ya fa sani mekan initially no o car ye Toyota na okofa BMW spare parts e de yeni ya den a car na ebie betimi etu de etu no a ebese niema bebre nti se wa mamra Nyankopon de ma o sa asantini amnani nkrani no wa amfe no ambobra na okofa obi de bebo bra den a obetonsin de na Nyankopon fa ma e bibifo ya kase civilization ana se nibie obi enim se hyase obibi mem na emom abrofo smarter echen ehun se nipa betum pon na mamre na odi be bibia na emom wa mamre ne ye utumi ne mitimi beje wa mamre no na me se no na me de me de brewa obedan me de bia ti o hwe bibi mem a ye dan abrofo obibie mu ye beto abakra ya to ya aba no yesi ye twen sa abrofo gitu ma no so man jantum bibia ye be bia ye dan omo itira ye behye ye bekọ akọtọ omo de ye dan omo ntade a ye behye ye dan omo enuane a ye bedi ye dan omo bibia nti sebio nkwasom atwemu de but o hwemu pa ye dan ho nkwasom mu esanse bibia ye be ye bia no abrofo no de ene yaye ebisanse yaye asode atie Nyankopon de Nyankopon de cheye a ya mamra abrofo ahwe omo de so de akire omo kro no ye de ne ya to atwene we de misire bisa wo ba na watoka toy car ma akwala no na wo ba na akwala no de ahwefo mo ebubu no se wo mpe na ade chon sa be frɛ car bi se man car bi ma to da be den se o de be ma no wo hwe bibi memu na aga na memu ye bom pa e chen obia ba yeso ne ye ho kire pa me Yesu su se ebia de Nyankopon de ma ya ye ni anso no enna ma Nyankopon se bi o de bibia kyeye nti wojaye wadom no de ode ama obia na emum ekwa obefa so wadom no de be ye adwuma no enne di nhyira beba ode bibia ma ye ba ya se no ni se ye jaye amamre a Nyankopon de ama ye na akofo obi de no enne de akonkwasom nti ye ti hei ye bibia ye pe ehun crash ye ti a abrofo de ye ni echi hwe ye se Nyankopon de ne nyefe abrofo de ya no enyefe abrofo de ye mpabo ase bio ye se ebi mo kra to no manu da sumina so eno so kra ye se enye abrofo de ne pe na che se ye yidi na ni na nso ewo nsunsu aso bone eno na ama se bio Ghana memu ne Africa memu ne ma bi sisi a odwene ho kra wonte ase sisi a obi be sori ase be ma bi wabone yiritu we a woni sikan we a hye ne ho akomfo we a yesi biniema basa but enkechire
ye mpanimfo yi de enka kamea ye se ya mamre no ya to atwene but ye ma no omo ne daache menyin ni se jese abanhye mra se to badin akandin anase sremdin ansa no watu ni badin jese abanhye mra chenchene se kankrom kasa kire obanse wa kire no wa beti a wudie o benku a wudi sa niemai de bia me kasa asemwe imagine se KNUST any University of Ghana de afisi wo se obi obe graduate bia mani na anhye kente mema ni na anhye fugu unim sika ibenya no omaimu nye sika ketwa na emom ye nya ne sa ye be hye suit ai fra manone ne diskani na akoma abrofo ne asa akọhọ akọbọbosia na omu de nsi ho kese atoso amaye ne entimi ntua na omu asa abechie ye ewie die tese me hu de men kampo enu ye hye kura no ya abrofo de ene afa na emom ka ye nyina yesu ye hu se ye jani afa tetede na ebeboa ye nyina enen tade bebra ba nyina abefo ntade ne ye hye enen mpaboa makeup sakese ni nyina na abrofo ene de ba ene ye nyina yesua enso so ye hwe tetefo no so a se bi no munye makeup se kura na wo hu o ma ho ofe kura na edanso sonko enti ene Edum TV ya dwene mo ho enti na da bia ne ye pese ye boa ne ye de amamre ne amane adwumade eba se ne ye be ya ye nyina betimi asua ne asua bibi papa afri mu ye twa ye ho aba ye ba ne ye koso ne ye se ye ahyenso de eno ene ye beka ho asem enti ye twa ye ho aba ye ba ye beto aso muntie yanio ye akofa ba muntie Edum TV fu akofa ba muntie yanio ye mofa muntie arefue Edum TV ya yedi yo etiefo ne ahwefo yakọ akwakoje enkrato aba yegusua etie ye amamre ene ye amane opani ese ahyensode edien ene akan akana sensode ana se broad me can say broad question say symbol edien de ene ahyensode ana say what is the meaning of symbol yo medase se oba kan memu a na o passion so dia ahyensode egu ahodo but the dimetintin man pa ne ne friend edin crashen so dia ana edin crash symbols ni na ahyensode a eye akanfo dia mekasa ye asante for dia na edin crash symbols ana ahyensode eye niema bi a ekan ye nananum tirim po bi a na omowo nsemfuo bi a na omowo a se bi omo de hye ahyensode num se de be ya ebetena ho afebo ni enim no tete no na ye nananom no omo ntro ento
say ne ya wo diary utimi twerɛ note wo fa phone no atwerɛ no mo nso okwa mo twerɛ saa nsɛm yi ɛto hɔ efutu sɛm ɛne nsɛm a ɛbɛkan daakye ma nneɛma esisi ye no ebi ne ye ahyehyɛ a ye de ayɛ sɛ di nkra symbols no oba culture center ha yeso ye wo yahye nsode ɛno kyerɛ ye trimpo a ye de bobra obɛhwɛ a bon sɛ ye wo book a ginyame edem na kyese saa nipa kuyi omutrimpo a omode bobra ene saa ahyensodie na kyese ahyensodie no ewo nkyerase ene sanso wo nienti a ebae ohwe ginyame a eka niema pii onipa bia yi na ejiri se otwedi ampon ne boy ye beye bibia nso ma na etimpon a anase etumpon a gise otwedi ampon bem ade a ye beye bia no gise nyame ensa ewom ansa na ayeye saa ginyame anase ginyame ahyensodie yi sebio ebimo enyamesom ewo fom nti omutimi kase ebi kra eya abosomsem eye bibi saa nemum ohwe se ne kan na ade enyamesom ene chen sei se obegye di se ade a obeye bia ginyame obetumpon a ginyame obebo obeku enimu abrabom a ginyame ne sankeka ho ni na ye obi bebre ye obi oho enika se nyame bewu ansa na mewu ni na ye di nkra symbol eno nso kyerɛ sɛ de nipa no anase ye nananom omo adwempo efa se bio nipa existence anase kwa nipa so fa so bɔ ne bra nipa bi oho a se bio de ni rehye nyankopɔn mu bibie mu se ade a wo ye no onipa desani entime nse no se onyankopɔn te ase die ye wo akofena ye wo ho ye wo akofena wo ho ye wo sunsun dwani me ye wo funtum funemfu denche funemfu esene tekyerema ni na ya hodo a se bio eka bibi kyerɛ nipa emre bi mihia school fom no bi sanse edinkra symbols no kra ene den ye me ka kyerɛ omo ne se eye emoji a ne ye nananum yusu ye na ye nim emoji uko phone so a utimi de ahyensodie bi kyerɛ sɛ owura ho utimi de bi kyerɛ sɛ weni agye utimi de bi kyerɛ odo utimi de bi kyerɛ otan saa na ne ye nanam so ye ti ubeko obi fie na sebio ahyensodie no da ho uwura fie a unim adekro nti unim nsunsuye anasa adwempo a wo se ebusua no ho sene mekan ne ye wo akofena wo ho ye wo akokɔ 90 aba ne nkuba ye wo esene tekyerema ye wo funtum funemfu denche funemfu ye wo ebiti se friends edwani me sunsum ni na kasem a kasem di tufu ye ne edinkration so dia na symbols bi ase bio egu ni peni ma ase anase eka asem a enye ni na ye di tu ye hofo anase de kai eme ye de bo abrabopa ewo yanamo a yetum nti meka se ahyenso de ne sa symbols we hu hia pa ema nipa bia na ni kwan se ye to nase na nemre mu no ye sanso de ho mpopo a eyese bio ye de efa ye ho ahofa ebi ho a sene me kan tete nde na enya ne fe nti na ne ye na emom nsem a ekura gidi ewum efutu ewum ene ye hwe but sene ye nyini no ye nya bi kan se sie nso ebi hwe ne fe na ete no otimi de to na tadiem otimi de ye na somade otimi de ye ni chin na emom se wo be ye ne saa ebi hu behia se wo betimi ate ase na obi bisa se ukom ade ye me fe na symbol no din de sen uzi ni din eye akokɔ 90 aba na nkumba na se ne sen oba tan de den a obetia ne ba na otia ne ba anye ni trim poni se obekunu na emum se obema akwala na abobrapa nti na otia no na eda okom fefefe nti me mesre se ye nuanom a ye nyine no mehu se dodo na ye yusu bi ye ATM card obehu na edi ka symbol da so aya ye nsua na yete ase ne obi bisa ye ne yetimi kyerɛ ase a enne bema nipa no nso kwado a ono nso bepebi na ase bio ekɔ ekyire no na ya mamre no etre na amanfo ohue na wiase se ye hu a ene ye di ebu ene enidie ma na wonkwa wo hye obi bi na obi enimu a enidie a na ebu no de unye bida nti symbols ana edi crashen so de no eye bibibi a eda yedi
nti wo sɛ ye ma amanfuo hu na sɛ bi ebuo ne enidie a efata wo sɛ ye de maye no ye nsaka ewia yi momu de ye sua de bebre ahyensude ni bo ho kra me kra na metia na menim but me pese me hunti na maba me ba ye nso so no ye nya opanyin a watimi akyekyere mu ama ye hunu ahyensude no ebi ene na ni meaning tese ne nche ase opanyin ahyensude no bo ba ko bidin wo sisefu edin no opanyin se siso ho no ye me de sisoma me say me kan funtum funemfu denchem funemfu eye sebio denchem mienu a obia woniti obia wonidua obia wonenan ne nensa na emum omufu ye baako na enso omu didi a na omoko omu didi a obia ni niti nso ebekọ yefu krom nso na emu didi a na omoko de na saa yi kire anase asentudie yi kire kire se Ghana man nyina ye na aye bobra se ye be Ghana yi esuno wuti ebia wo ye carpenteni me ye fiteni ba edwuma ye ni na ye se ye de boa Ghana ana yifunu kro na ewo ye na no na yifunu kra ye na ye duane kodim no esanso kire pepeye esanso kire se bio democracy esanso kire se mi ensisi ye ho die nti na denchem no mutie mienu mufie baako na nso mu didi anamoko esanse baako sisi baako ti akire se anamon bi ebetu se ye nipa miensa na ye chaade a ye nche ne pepepe so man Ghana se ye betu mpon a enikwa se ye ma mpuntuo no kọ one region na enko one region se ye si stadium a wenye bi eno emma ntokọ bi ama na emum ye kosi stadium 5 wo region baako na region baako se bio awiabokra woni bia eden ni brebeba nti sa mfuntum funemfu denchem funemfu no omu yefunu ye baako nso omu didi a na omo kono asechire ni bi no sa asechire am kire ye emiti ye modern demand nye tete asem enemrim ne ma eye no etuefo wo se ye nipa hodo na ya be Ghana na emum ye na yefunu Ghana ti bibia ye no eye Ghana ye nti mi ensisi ye ho me kontokwa ye kontokwa Ghana no mum na besai ye mfa ne se denchem ya meka omutimi eni omokonso omundidi a ekomba anya omo ayim na beko eba omu nyina bewu saa na ti ye na ye Ghana ye nti kakra ye be no ye de beboa na emum metin makan esisie we sebio nipako we nimchen we wosuru chen we no emmoa the bench funtum funemfu denchem funemfu no asechire eno no etiefo empanyin se ye di adwene de cha ye be hye so fram dwumadie ne ye di akira a chese ye nkọ ena obi nso aba ye de dwumadie ne be si ha da se ye be se hia Edum TV ye dwene mo nti ena ye di amamra ene amane ye dwumadie abremu ye beja mo ha da se ne ye be hia na ya toa so ba me kai wo se mema refi se obekọ ye YouTube no wa subscribe na wa like se na be ya abri bia no Edum TV ye de amamre ne amane dwumadie eba wo so sebeka bi na ye nyina yetimi yesua bibi efri mu ye da mase da se na ye be se hia bye bye muntie yanio ye akofa ba muntie Edum TV fu akofa ba muntie yanio ye mo fa muntie arefue Edum TV. Yeah, you